Atiefo, High African History and Heritage TV. And there's also for historian Kojo Agyemang. Maji Akunya. Na neka se bono de e adu twam kura. Na wotwe twam no. Ye nana Sunyan Kunti hene. Nana Uaman Bofutia Buamponsen. Otoso mienu. Etwetwen komo efa akanfo ya hini ho. Ya hini ya agentre ha na apeto to the extent they say ye can conflict situations are eno kwa absorb 70%. Nananom ahini so ne ya bibifuo ya de kira brofo mabehu say yeso sabi broni mfa na mamu maye no na ye nananom eni mamamu na se sabre akowie say nananom mamamu a ye de kire na ye di tuye ho ma brofo kura gina so e de nidie maye no se ne de ye ntokwa ne me to ho ase ne kro ne bade a e de na ye ko ya na ase ye bai eno ebo aban ka de a na ye ko ya na ase ye bai enti na no ye ne nana ehia ma o cheche akampo ye mbra ya mamre na mamne a eda ye nkunwasem ho a ye mfa nya adwumanti kamia ye se eno ena di wanti ene ntokwasem aba na adihia no dodo no na dey ka se program yi de na church mu yie pa na ebe ya yemfa ne part 2 mra odofo ye de part 2 no be ba part 3 4 kura be ba yesi 20 ye nye cheswa eti enen so yeshia ye de bebo so na seni amamre echie no historian Kojo Agyemang mekwa ha na machiame nana na mechiame nana wi a ye de nkomo no ebe hihye so nana we de wadawo mo akwa ha eje mo seboko ya me adom yo odafo we de nnene ye first day awo ba eternal eliso a omoden aso be subscribe mo ahye no ama adofo nkaye atie kasebo ibi ifise nne kase de enya asem keto akra nana sene mdi kankan ye no enne ye nana Sunyan Kunti hene Sunyan nananom atrenkoya wo aman bofutia wo amponse ena sabri ye nana ahye nana we de na no ye ka receiver bi nanne ye beto aso na o kasanum no questions be piem and then they be di hukta okay nse mi say piem no obo bibi say branch konwa nana pato branch konwa no e yabe African History and Heritage ahefo eniatiefo nyina so echiam na the etia de se woka branch konwa okay na echire se enya ponwa okay enya konwa bepunu na mum ankra bia wa kan amamre mu ne de okay nipa bia bebewo no aba wiase obedu wiase na ofiri wiase a esese behye nanan okay timpanifo ka se adrebua nana kafro apunwa no nne amafo no ndem ti ase yo du betuma kira apunwa no ase ya beboa weka apunwa all right apunwa asechire ne se obi a onti apunwa tuntum menim se nipa bebi ate plus 2 wasem sa plus 2 obi a onti apunwa tuntum so sa nipa no asem ne ye beken okay na nia ayaka sa apunwa ne chese ya apunwa tuntum apunwa bapunu amana ye tuntum okay ena fe no apunwa enenti epunu apunwa no ma eye tuntum na broni afa ne black stew okay enti yen na akanfo ene senia ya before ya frɛ no ene apunwa tuntum anase apunwa okay na asam na meka ne se emranti nkonwa enye obi a ɔte akonwa tuntum so okay na edru babi mpo a se obi a ɔte akonwa tuntum so na konwa
otwa se ono afiri mu a nea ɔyɛ ne sɛ besie bi wɔ hɔ a besie ne mmerante konwa ma obi okay ansa na besie aponwa no so ama nipa ɔfo baabi wɔ hɔ nso a betim de saa konwa no nyinaa bom okay sɛ wobɛdi ne mmerante konwa no asa na di aponwa no nso so aka ho okay na mmerante konwa no ɛte sɛ yɛmfa no sɛ wo maame ma moyɛ ɛnan okay ɛnan no mmarima mmienu na mmaa nso so mmienu so na mmarima mmienu mmaa mmienu no wo maame nso wɔ ne nuanom okay wɔn nso bi wɔn nso so yɛ ɔno maame nua panyin no ɔno nso awo mmaa mmienu barima baako okay ansana aberewa a ɔwɔ wɔn maame nom no ɔno nso so na ɔwɔ mmarima mmienu na ɔwɔ n'ababaa baako mɛmfa no saa enti aberewa ne babaa baako no ɔno na wɔ mmaa mmienu okay na mmaa mmienu nso so wɔyɛ wɔ mmaa mmienu barima baako wɔyɛ wɔ mmaa mmienu barima mmienu enti ɛsɛ aberewa n'ase ahyɛ ase a ɛɛtrɛ okay ɛno nti sɛ kɔkɔba sɛ saa aberewa no ne nua barima nso wɔ hɔ okay enti ne nua barima no bia ne nua barima no yɛ mmienu all right enti ne nua barima no mmienu no baako ɛyɛ panyini okay ɛkyɛn baako sɛ nyame amfa saa mma na nua barima mmienu no nea ɔno yɛ panyin no all right ofiri mu a barima no a ɔyɛ ne nua no ɔno di n'adeɛ enti ɔno na bɛdi ɔno ne mmerante konwa okay ɛne nti fie mu na aka sɛ ɔno na bɛfa ne tuo ɔyɛ ba nso bɛ ɔbɛfa ne kɛntɛn okay ɛne nti ɔno na bɛdi saa mmerante konwa no ɛsiane sɛ aberewa ne nua barima no ɔnyɛ hene okay ɔnyɛ hene nti ɔwuiɛ no anuafoɔ nsa yɛ wɔfa ase ani adeɛ okay ɛne nti nea ɔyɛ ne nua no ɔna bɛdi n'adeɛ sɛ ɔno no nsusu firi hɔ a okay ɔwɔ nua mmaa no mmienu ne nua mmaa no mmienu no na amu anka ɛsɛ ɔmo bi na di ɔmo wɔfa no akonnwa a ɛyɛ mmerante konwa no okay na ɛsiane sɛ ɔni nua biara na mmaa no nso yɛ mmienu na baa no nni barima adeɛ nti okay da aka kyerɛ ne sɛ ɛne deɛ ɔyɛ panin no ne ba barima panin ɔna bi di ne wɔfa adeɛ ɛwɔ aberewa n'ase no saa na busua korokoro ano saa ɛhɔ ɔna bɛdi ne wɔfa adeɛ ɛne nti ɔyɛ panyin ba saa ɛnyɛ sɛ awoɔ mu no bɛwo no a ɔno yɛ panin tira na mmom ɛsiane sɛ ne maame yɛ panin nti ɔno na yɛ panin ba ɛbɛtumi aba sɛ baa no a ɔtɔ so mmienu no ne ba bɛrima no yɛ panin kyɛn baa no a ɔyɛ panin no ne ba nanso ɛsiane sɛ nea ɔyɛ panin ne ba na yɛ panyin ba nti ɔno na de ne wɔfa adeɛ tra fie adidie no ɛmmɔntra agye sɛ sɛbi wonim bɔne bi a nipa na yɛ a yɛde akonnwa no ma no a ɛnyɛ yie ɔntumi ne ne nua no akonnwa no ɛno deɛ wobɛtumi aka bɛmfa ma no na ante saa deɛ a ɛfie akonnwa ɛmmɔntra te sɛ deɛ aponnwa ti mmɔtra no fie akonnwa ɛmmɔntra na kyerɛ sɛ fie akonnwa no ne yɛyɛsie ma no ɔnyɛ hene dabi ɔnyɛ hene ɔyɛ abusuafoɔ no maame aberewa ne n'ase mma no a na weewu a na wɔyɛ de adeɛ weewu a mɛkyɛ saa enti mmerante konwa no na yɛkyerɛ no ɛno na bɛfrɛ no sɛ ɔbɛfa ne tuo anaa nso sɛ ne sekane anaa nso sɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ ɔbɛfa ne kɛntɛn ɛno na bɛfrɛ no mmerante konwa atiefoɔ wei deɛ nteaseɛ menim sɛ nteaseɛ ayɛ adwuma mmerante konwa ɛnyɛ konwa tuntum ɛnyɛ hene konwa ɛyɛ abusua no a mama no a yɛ ho ɛne aberewa baako n'asefoɔ a yɛwɔ fie baako no yɛa ne yɛdi ho adeɛ yo nana wo deɛ asɛmmisa deɛ ɛtɔ so mmienu
research amaye findings amanya ejina sa asem na me baby say so. Okay. And no ne the conflict abam ya bibiri. Okay. Yes say obekọ ba bi no obetie best history no ano. Na obi free babi a na onye busuani kura. Ena bi a adwadie tete ne edidwai. Na ma besie me fan say na akronti hene. Sa Yedudwa me ma besie om ye ba. Mbesie ono o de mama unua ba e wo fi ho. Ne ma aka ho ma nko binchi. Ne ma be nya kunu wo krom ho. Aware ma mso mase atre. E wo na akronti na wo busua kokro anu mo. Ne ma so atra edi no ne empese mbisa ne se ohoho a yaje no abewura busu ne political right ne say yo Meka can say ne political right traditionally yes the etienne say edru baby asade wait with the how eba okay na me pese me can say ema adehye nyina te okay say adehye bia no esese etese sonso no okobito bi nkone de bi okay me pese no bia tande me aka bi okay say adehye bia ba bia aponwa ewo bia no esese adehye na ewo ho no ehu say ono betimi akobito bi nkone de bi okay nana asiye ne say asechire ne say say unya nipa a wo mo ete okay se ne yawo ka say maame bi ebetena ho na odidwa na ode ne ho abebata wo mo ama ache enenti wo mo etua yi aseka bom sa afi na wo mo bedi wo mo ho ade abom na baby a ehu baako ne say waba betu adehifie no maame no bedi ka afrim se maame ne frimu a esese mo a oba betu mo asetena no se munim na busua enti mbodi na de sa mbodi ne mati konwa no en munim ninchi ayira enti mbodi ne mati konwa okay oba na wo mo na wo no soso awo e mama na ne mama no bi enyini na mosomo de no enyini okay ewo mu abara no na maame na odi ka ba ya owu ya adehye ne bia di na konwa no na ne ba sa maame kro na owu ya ne ba bi enso ase na firim okay na wasere sia konwa de ama adehye no bi okay ewo mu abara na sa maame na be sie maame na onye adehye obewura maame na ofri babi ba ya a obewura mu na sefo no bi won se adehye na di sa maame no obewura mu no akonwa mprenu o ma di maame no a de o ma se na di ne babi soso de sa enti na akwa se adehye no bi okay afrim be na busua no bi ayen se se ne na we afrim de ne moma yemfa konwa so maye na be mekan ho ante se ani ye yi ba ma okay na ma na be kwa kotu agina no no ma ye o ma dwen se o da bi ye pese be yi ba manti yemfa we no we ba na owu ye na mrati konwa no yemfa ma so masi ba ne obeto ma se ne obeto ma se tran ne ba na mo de ama no okay o mo de man pepepa no wa feel comfortable at home na je se nani anya ne ya sa na o feel at home pepepe no na e kire se sonson no to abuya me na wura ho okay ti asa me ka kire no yi maka kire se adehifie bia ya sonson okay eye kronti fie na adehie wo ho na ya sonson okay eye manhene fie a adehie wo nyina ya sonson be ko bi de da bi so ko be de na ma ho kwane na madan ho pai mane ba be wuram pepepa na kire se wo gwie kwan bi amana mo ade shikonwa no wo be wuram wo be jafa na wo be wuram okay enonti ewa mamre kwaso wo mo aba beto mo setena mama be di ba be ho ade okay maame no oba ye no na konwa de
modi afa ne ma ne se momma na so mo hwe bi nipa ne sika owonti na mo side na mo ya wura mo de no okay enti mo de no amoye adehye no si bi wu a momma ono na si ni mewuram so no ba mewuram pepepa na e kire se da no ho pa ya ma na wura ho okay na sonson ya aboye no sabe ka so adehye ya sonson no na afede ne to abie ni wa nya pa na wura sonson yem ebe kun sonson sa enenti ne kwan ene sa na se ekoba sa na fei onyini na ne nsam wo ba bi no na okai hu se me maame ebetra ha se ya anam maame baaye no maame asumasi aberwa asumasi na ne ba no tie ni ye nipa asumasi na ne ba no de obne ne ma na setena no wo kai se obetra ho na no na nano de na ma ni nua ba so ne ntra sa etu ne ma ni nua ba so de ntra pepepe no ni nua ba no so afa ne se ne ba e de na ka ne ma ho nti ode ne ka ne ma ho wie ye pepepe no no feel comfortably at home okay ono feel mu na pe ya sia konwa de ama hene no ni nua ba ne ma no bi enti we ne mba no wo mu nyina na anyini a bia nka bakosem bia kire omo nti omo no gidi se omo nana ne hene nua ba no okay enti ode sa na ogidi se bia ne nana kronkron nim pompa okay ti bia nka abakosem bia kire no enti se kokoba se momma ne kwan na obewuram so obedim na tikonwa ne pepepe na akonya kase no topepepa para mso mo fa me nana konti na mpesem ka asem wi okay ene se o pese be kire wase a na akonya bi twa wo kopre bi wonim se Ghana mre bu kura nka se bi yodonko dabi now so se wo kopre akonya a wontimi nni bia bebe kire wase okay ama wa hwe ye bia kwaka kire se wo ye donko all right enti akonya toa na se wonya de hye kronkron a ufri adehye fie no dia dutan no mu a nko ho okko bebe kire wase wo bebe du pa beka kire se akonya no wonni bi wa wom di bi wonni bi wom di bi na mo twen okay afi be ye nyina ya bra mehia na fe ye beka makosem sa bebe kire wase ama ni suabu obesu ifi se ya ne ma na ho kwai na wo dore mi yeah enti saade no e very dangerous okay and se na nanom ene mampanimfo na esie mranti konwa no yeah emma saa kwan no emma womo beto ya setena yeah bedi ye konwa ne bi ye de ya ye wo hoda dada konwa ne ye de ye bebeto ya setena no ye tim di bebe konwa okay because if you run no sa be ho bebeto okay wanya wade a ujaoka sa enti se na ho bebeto wa adishidi wo ho no onni kwan onni tumi se okofa bi okay enti se de etie no enu na wanhwe ni yia de hawo ene amanso pi abeto akonya bi ho a akonya bebre ho a be akonya no onni bi nanso misikanti odi abewuram na enfomso bi a bena nanom eye bi atwam no eno esunsunsaso eno no enti ati biara adehye bia ye no esese omo hwede yi se ebetumi de awo de abre akonya no chena okay ebetumi de how abre akonya no chena na me ka se yigusu ayetie ye nana boaman bofutia boamponse yankunti hene sunyane na nanom atrankuda yonana asemisa ene to ahone se
sɛ yɛ ka sɛ akonnwa akɔ ehwe a na se kyerɛ ne sɛ amammerɛ kɔ aso no maka kyerɛ wo sɛ adehyefie biara yɛ sonson okay ɔkɔ bi to bi nkɔde to all right na ebetumi akɔ akɔba sɛ akonnwa wonim sɛ akamfoɔ yɛ wɔ adwene bi tito akamfoɔ dodoɔ naa no mmarima di mmarima akonnwa mmaa di mmaa akonnwa na sɛ wahwɛ akonnwa aho abakɔsɛm pii a mmaa da biara da sɛ ɔbaa bi ne fie bi okay ɛnsi da sɛ afei deɛ ne yɛ pɛ mmaa yɛnya bi ɛduru sɛ bɛyɛ pɛ mmaa yɛnya bi pɛpɛɛpɛ a na ɛsɛ abusua no ase ahye na mmom ɛbɛtumi aba sɛ mmarima a ɛwɔ hɔ no dodoɔ naa bɛfiri mu ama mmarima no afei na bɛyɛ obi nketenkete enti saa bere no a nana kuroni mu a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛfiri mu no adehyefie hɔ no na nipa na ɛwɔ hɔ no ɔmo nyinaa yɛ nkwadaa nketenkete asukɔ no ma enti bɛ wɔ saa deɛ nana kuroni mu ɛde maame wei ne nua baa maame wei ɛbaa ɛde ma ne nua baa maa ne tenaeɛ na ne mma mmarima no nso baako ho afa n'ani da hɔ a ɔpa adeɛ hwɛ edi saa deɛ amoma yɛmfa akonnwa no mma no na ɔnhwɛ akonnwa no mma yɛn kɔsi sɛ yɛbɛnya mmarima yɛnya mmarima a saa bere ofiri hɔ pa a na yɛagye yadeɛ dodoɔ no adwene a bɛnya no na bi a ɔno nso ba bɛduruyɛ no ɔnyɛ de hye kronkron o ɛwɔm otua fituo otua ayi aseka ne ɛka ho nanso ɛnyɛ de hye kronkron na bia watumi adi akonnwa no atoa so bi mfie aduonu bi mfie aduasa enti wɔno ne nuanom adwene yɛ bɛsɛ bɛyɛ adehyeɛ ɔno nso asena fa adwene sɛ bɛkan sɛ ɛyɛ a memfa ma nso so memfa mma bɛ nyame ammoa wobɛhwɛ na hemba afirim hemba na ohunu sɛ ɔde akonnwa no ma no sɛ hwɛ so mam no bɛhwɛ na hemba no afirim ofiri mu apɛ na wafa ɔno ne nua baa na ɔde na baa bɛdi hemba saa bere no ebia nipa ɛwɔ hɔ no ɔmo sɛbi ɔmo mpa adeɛ bi ahwɛ enti ɔmo aba bi na sɛ ɔde ne nua baa no kora di asɛ ɛnyɛ hwee sɛdeɛ na adehyɛ bɛpia ho gu nkyɛn no sɛ saa bere no a bɛyɛ no adehyɛ no adwene nyɛ bɛ sɛ bɛpia bɛgu nkyɛn no menim sɛ nka bɔ mu na bɛɛpɛ adehyɛ no bi adwene no ɔpɛ nka bɔ mu ɛnso na ɔnhunu sɛ technically no ɔwɔ nkosa ɔpia wafiri ho nti wobɛhwɛ na ne nua baa so aba bɛdi bi ɔbɛdi hema bi mpo wɔ hɔ a na ɛnyɛ nea ɔba asetena no na mmom bi a tetetetefoɔ no bi mma ɛhemfo no bi mma na ɔmo nso so anyini ɛtumi dane akonnwa no de ma sɛ wo papa no akonnwa bɛtena so ɔbɛtena so apɛ na ɔde ne nua baa so abɛka ho obi bi a mmeranteɛ no ne mmabaa na aba hɔ no nyinaa ɔmo nim n'ase ɛnnim ne papa no enti ɔmo nim sɛ ɔmo nyinaa wɔ fie hɔ no deɛ ɔmo yɛ nipa baako enti ɛkɔkɔba saa pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ ɔmo de akonnwa no ma nti ɛbɛtua aba sɛ bi a bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ 30 mfie 40 na wɔn nko ara da so di akonnwa no bɛhwɛ na mmeranteɛ no bi apagya firi adehyeɛ kuro no mu ɔyɛ mmerɛ bi na anka sɛ yɛakyerɛ me nti akonnwa no mo nka ho ɛno na akɔdi no wɔ manhene fie anaa akɔdi no wɔ judicial committee a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ saa bere no na yɛnya akɔnya nti akonnwa no ɛkɔ ɛhwa enti da akɔ akɔhu na yɛmfa yɛadeɛ mmerɛ fie ne yɛmɛma no bi yɛmfa yɛakonnwa mmerɛ fie na yɛmɛma no bibi ni na ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ n'adeɛ no wɔde bibi nkum na ɔde agye ne ɛyɛ n'adeɛ no na ɔde ne bi nkum agye yoo nana ɔnkyerɛkyerɛ mu no ɔka ma ne kɔsii sɛ mmarima adeɛ bɛtim sa wɔ abusua no mmaa adeɛ nsa
Bisa made be san na busua na ase ache. Sa. Na enti no ekoba se akonwa no eto abusua no ne yehwe na mama na asa. Metia hu saa ade no e wo fantema mu. Mama na asa na esese ye ma akonwa no kwahwe a. Oba no a ebia nka ono bia ne nua ba ma na awu. Ese nka akonwa no ba. Ni nua na eto aho. Ni nua na eto aho so no onje ba ma aka manko a. Nti ono yo ba ono so owo ma de abeye ni nua na na ote akonwa no so be wo fase no be so enyini ye o de se ne me mama konwa kwa hwade a ene me aba no me fat na so na oye ba odi mamadwa eno so etimi adwuma sa enti amamre bia okay na mom ade a ebia obeye ne se empendodo no ma wo mfa finansai okay onsie me makonwa ne mabia okay oche so se hima sa te so se hene okay actually obehwe kokosi se ne mema ne bibenyini na ade ama ante sa akonwa sem wo ho no maka kire wo se ade hifie eye sonsono sa ekobito bi nkode de sa enti de omo ye ne mfantema mu no ne kwan no okay menim se da kira ema no bi kra aye man hene no bi epe nia nananom mpede so ne se emema ne bi wo ho na wo ye ba na chenchen a we obedi akonwa no eno bi nananom mpede mfam all right nemmom emema ne ho ni na ye kwala me wo adamfo ba bi owo German ne ba bema no obe no wo bre o makonwa to ye no na afi no wo ba abantie sa na ma me ti German omo mprensi akonwa okay zabre na brewa ne na brewa tias all right wa mprensi akonwa na mfa mo bia okay amanfo gigi no wansie kosi se abrewa no fimu no na maame no ono wo bruchi no ono aso san ba se obedi ne na hema no akonwa no na be ma de no so obedi aka ho okay na ne ba do sabre na fi o ko SS ofri obedru obeko invest paper de akonwa no be ma okay maame na hwe akonwa no de akonwa no e de ama enenti entanye papa okay so be makwan ama wakonwa akwa okay ekoye sa pepa ede how ede bepo entanye papa so be mo wakonwa kwa hwa na de how a brenchiri madache odofo a high African history and heritage TV subscribe na share na like and so come na ma adofo nkaye inti omo ibi na tiese na na ebe kan se sa practice no ana sa amamre no a ewo fantemai mu eho ne yehu sa de na kese eni denchida monom ni ade se o de me mama kunwa nkwa na dan kwa ma bi no akoima mia me hwe akiri kosi se yebenya ba ma e ofi o na tiese nke no kra nke be boa ma nkunwa semi ho amansu nke eno etu ebe abema na kofam na tu ntwa bize senya ha no nko an se onya bema aha bia na bema na kura bi wo ho no moko okay enti eno de ntim ma konwa sem no amanso no etu ntwa na mum ebema akofam saa bia no ye no ebe kofam okay ha nanso enfom so de se etimi wa konwasie ahodo bebre mu na nya ehia ene se nipa no empepre na onkofo bibia ma eno ti na ma amamre kwa so kan se eye oba hema na yi hene okay isa so ono nanim na de hye no ene wo mo fi ho no wo mo ya de hye no wo mo nya de hye all right o mamunu ntimi mbo nwura fi ho prekope okay ekoko yi bi na yi bi kura na se na hema ya we okay se ipa we dia o ya de hye ko all right ntimi dia nipa we dia ya de hye kon otimi dia konwa no bi yo nana we dia
ya semisa ne etoso ebiu and say sometimes we are klubi wo ha adehikuo be se mienu anase biensa ana bi kura na ye nan na ye wa kunyan tenkte a ye be friend divisional o man hina kunwa na divisions akwam hene kunti hene jase hene ene ne kroneba edi adehikuo no a otimtena sa adehia abusua no betim di akonwa kese no bi utim bo akonwa keto ama wo bedase jajima sade we ele hamanso pi aba bonha okay na nanom so a ewo ha no guso ye sabi sa fom so kro na to aso yo all right na no me ka kasabi na me gidi se ebi abekai okay me ka kire o se abusua enna ne man dabi menim so abekai ya me kai pa man ko ene na abusua ko kuronko na abusua ko sa eno nti se ekokoba se kurobi ate se ebia nwosua okay na nwosua hene ewo na hemfo a ehye nase na trankunya ewo na trankunya omo hye nase sa afei obahwe no na nwosua hene pa trankunya hye nase a adehye no be te se o chemaye bia na emana ewo fie ho no mo ye miensa ana adehikuo no miensa na nan okay ye fare nan obia asiatre sa hene no osore yo de ye fare se busuakuo no baako adi dua nyina baako de akonkode okay baako de bese okay baako de kube sa eniti akonkode asefo kube asefo anka asefo ene bese asefo okay na ye abusuakuo no okay esase nya atrankonwa na ye de boa mana na konwa wodi no ekwa nimu kai hu se bese asefo wa abusuapanin anka asefo wa abusuapanin kube asefo wa abusuapanin nanso nana de esese me bo atrankonwa adehye ne be chemaye na ankasi fotimi di hene na konwa ne bio okay adehye nan bia tim di akonwa ankasi akonkode besiase ni kubase ankasi fo edi akonwa kese ne bi kubase fo di akonwa kese ne bi ankasi fo edi akonwa kese ne bi besiase fo di bi na akoba se esese abusua ni nyina no yemfa ne se ni nyina na efre ne dum okay so abusua ko ni nyina efre ne dumase enti abusua ko na ni nyina ne firi odumase yes gate no gate ne na ye anka gate no a ya mo fe de gate na royal house no e na ya anka ase besiase kubase na ade ase bi akonkode ase na so sa kubase ne ka o mu nyina firi kokodi odum ase akonwa okay enti ye patran konwa e de ma odum ase odum na ye oman no odum na ye man no ana dum na ye kuro no okay so yes. Odum na ye kuro no ana dum na ye man no okay afei opera tankunya na ankase fo akwasha kunya na man ora mo pebidia ndi kuro ntira mamo okay na kubase fo so aba yesu ye pebi okay ene mo so mamo makom okay de o man no kuro ntiri no na wa bedas obi sai de o man we no
no so abedase besiasi ni so aba no ama ne jase no abedase na kubasi ni so aba no ama na adonten no so abedase okay obi abesai yo tia konwa esu patra konwa no so emfie aduasa num yes musumwan modi ayi modi sa konwa hodo ya ode ma mo nyina be se fie dunu ma na fie duonu okay eti oduma se hene no ofra se kokofra na kontire hene mam okay ofra kokofra na adonte hene mam na mo nyina aba na adonte se na mo nyina mafa adwene afei dakure o wa betire o na duma se afrim na kubase fo asore akonwa no aduru yeso ye ne ebedi okay mewa no nipa no a omowo duma se ho no bi kura akonwa ye obobo ye no wa mo bi amabe jo sore pole na wo ye kontre wo akonwa na ho ada na bepa akonwa kase ne bi ani wudi bi enye yi okay obetumi fabricate history bi a ebe yi we fre akonwa no all right na enubi na ekoso wo emiamia hugo bebre sa na ede how na meka se sa niema no a eye no eye bibia meka se eye very dangerous na eye recipe for chaos say akonwa wudi bi no be why ho ma okay akonwa no wudi bi uso akwaje ho akwaje ho adonten akonwa no so wudi bi wo ko di boy sa ewo akonwa no ho wa bre wutimi di bi wo ye de hye kronkron akwaje apam na meka no kwa say why ye president no was na ko ye regional minister that said ana MC sa na mamenka se ba konche okay oko enkonwa no bia ete se ebia aduanafo wo makonwa ete se ayokofo wo makonwa okay na obekokuro bia so ba bi amamre ya adwuma pa no grontre hene man hini ni ho obehwe chiri no onye aduanani da okay adit if you say the man hini ni ho a obeba behwe chiri so ono nso ye aduanani a oba behwe chiri obefa akonwa no okay yem fa na sasam ka o yem fa say do ma okay man sen na ye kunti all right do that say me de yem fa to ko men papa num kunti nam de ye be nyansafo na kana sen tam sa man sen okay na ye kunti papa num akonwa do ma akonwa eye dua na kon yes man sen fo ye akona anti se akonwa na kota abe akonwa no a eye do mamman akonwa no ye aduanafo akonwa okay na wo ye asonani wo ye agonani wo ye den a wo kwa akotena aduanafo akonwa so ti technically no wo ye disqualified that's it kana betina hwe betina hwe chi di amabe na wa apedi o ba be di akonwa opa akwasante meni mbe okay se oba hwemu abehu se ebetua ba se ba ntemafo omonye ayokofo okay yes ebetua ba se mampon omonye ayokofo yeah mampon ye breakthrough sa enti dan so sa miamieni omona di asante krontre fekuo no yeah omona da no yeah ba ntomaso ye ko na nimde enti we ye ko na we ye breakthrough enti sesabi oyokohini ni ho a breakthrough ni obehwe na behwe so na ntimfa o o jase eno nti
ɛsɛ sɛ wohu sɛ sɛbi sɛ akonnwa woyɛ de hyeɛ na akonnwa tɔ na wopɛ bi sɛ ɔmmɛhwɛ akyiri a anaa akonnwa no koraa ntɔɔyɛ ebia na hene no yare anaa ɔni hɔ na ɛyɛ mfomsoɔ sɛ wobɛma de hyeɛ no bi ahwɛ akyiri unless sɛ mowɔ hyehyɛeɛ bi saa hyehyɛeɛ no bi ɛka sɛ sɛbi sɛ ɔno nni hɔ a yɛma ne fie ne nhwɛ na daa wobɛfiri no baabi akonnwa rotate no ɔsɛ yɛ ɔmo tɛm di daa wobɛkɔ no na ɔmo nyinaa yɛ dɛn ɛkɔ te sɛ bi a now no yɛwɔ NDC tɛm na wɔ hɔ yi bere NDC ɛwɔ ne power yi ɔmo nko ana aba abidifoɔ nyinaa yɛ dɛn ɛkɔ enti mpɛndodo a o president ni hɔ no na wo soso yɛ dɛn wokɔ nso still a mo yɛ da afia Ghanafoɔ ɛkɔba sɛ election foforɔ ba betua ba bɛyɛ election away ne na mo asa yɛ dɛn aba nti sɛ deɛ ɛteɛ no they are very dangerous wa baby a apa saa oye usuani ye moja saa oye dehye o transfer eyiyi saa na no dia tire ja no saa nti wa afa o ko ba o dem so ma afa and ten fa se bi ayi e se men papa no ma mo ebia do makom ebia na fo na be osaje fo ni ho ene na bia na hene bra behwe oba ya pe wa sare wa me sare akwa me som to nya boro na so bia yeyi ni adua na ni timdi wona na twe kosi nyame ni obedi bem obedi akonwa na efise wa mana kwane amana betna wono na konwa so nanso ebia no ye adua na ni nanso fie na akonwa ne firi mu poten no akonwa ne ye omo de akronkron no oye adua na ni nanso oni sa fie no oye aguna ni nanso oni sa fie no oye asuna ni nanso oni sa fie no nanso mana sa kwan no a esa busua kese ne nti owo akonwa ne ye ne dia obetuma bawo eno nti ensese yetoto ahensema se wo bibie mu se de how aba traditional constitution there baby bebra amanfo asese la sana se tim kra de kakra it's just ya o kra ya ni ya e de how beba kwani ye hunu na kitikiti no chana bi e de sekadwe ni buo beba no kra eti ensese ye dia bro na ye toto niema as tiam sese de enu no etie sa enu nti ensese ye dia gro na ye toto niema ase na biso ho a memfa se abusua obubu odi akonkode ase anka ase besia ase ne kuba ase akonkode ase na ye man akonkode ase ni ene ye man edi man sabri na nkonwa divisional schools no ye wo abusua kuo binom keka ho a se na okan yi nka be na beka bo mane ye kuro ana se be mane ye man employee no as a matter of security ebi abuga bi a opeso obo na opeso obo sa abuga na obi sori tia no ana nkrofo sori tia no ntino no ade ono na busua no a ofirim no aya konkode ase no wa boba akukuro ntini aboba akokwam aboba akomanwere aboba ache ngunya na amawo so ana no ono hene na wo ho sabre no strategy of fine say obo na konwa na ho ban nanso kai hu say wase no amachana chiro di ntia wase no enkonko ba se wiase be ko na wiye na ono nko na da so sa to bobo sa konwa na ma be no a bikura akonwa na toye no abusua no won hihye ntia sra kodi fie fufu sa fie hofo no akonwa na bobo ye ba mobi anko dabi enti wa ma wo nkrofo na obobo obesa akonwa no baba dale de hidonko sabre no wadwene ye wo se
What the o paja wo mo na de mo wo akonwa no ho ba bet on be dare de show don kochina ze bedru brebi no na wo mo a o ma sa ba be di akonwa no bi ehum se mo ye krontrefo mo ye akwamfo mo ye wefo adentina be pa akonwa we bi this year wo be so a kire wo so awie wo so ade a kire wo fa awie afela be ka say ye fom so say fom so a wati ana fom so be untin ye what hey enti nzamo enti se o ye bibi na wagene ye o se enne ya wo ye no o ye de abowo ho ban na wo ho ankyere wa okay kai ho se enkyiri ma ho ba kyere wo mo ensese ebasa odofo High African History and Heritage TV. Subscribe na share na like ma adofo nkaye enti nkomo bi na akan kunwasema agentre ana japreto ena sabre ye na obo amai bo amponse o cheche yimu am say amamre ye na mafo de ye nimhio ya mponsia mpo nananom binu abeti kunwesi amamre be toto na se be dane we na be atoa be dan we na be atoa na teze eno ne ediment kwasi abayo entimini ababi owo bia bomodin ase ubiti kase boy bi na ebe boa aboa wabusua na boa nchirima abe wabusua yo nana yes misa ne to ho na se research ameyi me twetwem amanaman abakose eze onim ze ye historians de Africa ha de won't mean ye history wo breko na nanom die onko obeko ba bi no we kan ba bakosem na wo twira even the political aspects no there's two history now brese bia abusuan bobo yi akonkodia nka ase besia ase ni kubase obia tindi akonwa no bi mamadwa no obia tindi bi na mom no mamadwa no de ya akonkodia ase nkoa ni yedi na no so ya mamre medasi se matiti nyam ya bibre okay na no kwasem ni enye nia ede nkoso eba okay baby wo ho a omo kan sa se bre a hemagwa bae no obia ni bida yenkoa ne yedi ababesinne sa nanso emema konwa no de wenu madibi ama wenu madibi ama wenu madibi sa ebetumi abase ebetumi abase ane yedi nipa no bi eka ye ho bae nanso omo nya de hye kronkron okay na mpendo do no ano o se ye akamfo ye konwa no ye madwa ye matrilineal yes esanse ye matrilineal nti na ebetumi abase na nanu a obechichiri kuro no ono bia ni aba baako nanso oba no ode na busuafo bi ka ho bae ye nyina eba beduru ye nti ya makwane memadwa ne ye bebu ade nanso maade ne ye mamma okay sene ebe ya akonwa no ho abakosem ebeji timia bia pii no tayesa nanso enu emfa entamfa somodie emma unless say omo nyina agree na omo tiase se ana sanete se no na masa de bia no to kobeba so na se kokoba sa so a na oba kro no a owo ho no so you bia we very good strategic akonya ne fi omo fie da adindi se aba no ona amamre ne mremu no ohema na nomination okay enti akonya na toye no wa nominate ono ne fa se ne ni abema sa
ɛna ne nua bɛrima no bɛtena so no unfortunately ne nua baa no okay nti ase ayɛ adwuma nso sɛ mmaa dware deɛ yɛn nko ara ne yɛdi na wɔayi ɔno so ne nua baa bɛdi so ɛwɔ mu na bɛrima no firi pɛpɛɛpɛ a ɛne nua baa no na ɛbaa bɛa bɛyi hene na wɔasɛ no ayi ɔno so ne nua bɛrima bi nti bɛhu sɛ da biara no akonnwa no ɛgyina faako ɛnyɛ adeɛ bɛtumi nkɔ baabi ntoma nkɔ baabi so a ne nsunsuansoɔ no sɛ ɔnyɛ no bi ne nea wɔka 70% out of 100 ɛwɔ coffee so nti bɛhu sɛ na adehyeɛ no aka no nyinaa no na ɔmayɛ adehyeɛ aso ne nka baako no bi sɛ madare kasa no adehyeɛ aso tete dɔnkɔ no menka na ɔmayɛ ɛno so ne yɛm de o ne ma ɔmayɛ adehyeɛ aso adehyeɛ asomfo afei na bi kɔ dehyeɛ bi kɔ piem na ɔka sɛ mente aseɛ me nso mnyɛ dehyeɛ ɛsɛm di akonnwa no bi a na ɛsɛ sɛ ohu na akonnwa no ohu na bakɔsɛm na ohu akonnwa na bɔseɛ akonnwa bi a wɔpere no ɛsɛ sɛ ohu akonnwa na bɔseɛ sɛ wonim akonnwa na bɔseɛ a wobɛdi fɔ okay ɛsɛ sɛ ohu akonnwa no bia a wodi no akonnwa na bɔseɛ ɛsɛ sɛ wohu ɛsɛ sɛ wohu akonnwa biara abɔseɛ ɛha yɛ African History and Heritage TV ɔdɔfoɔ aka asɛmmisa baako na yɛde nkɔmmɔbɔ no aba awieyɛ na subscribe na share na ma adɔfoɔ nkaeɛ ɛntie kasɛbɔ yi nana akamfoɔ yɛwɔ asɛm bi sɛ niwa ama nsan yɛ a wɔfaseɛ ɛnni adeɛ yɛtaa ka saa asɛm no paa nana mpakyɛ ɛno n'asekyerɛ paa ne sɛn ɛwɔ akan constitution no yo me da asɛm sɛ yɛkasa no lɛ kora no maaka ho sɛ niwa ama nsan yɛ a ana nuanom nsan yɛ a wɔfaseɛ ɛnni adeɛ all right ma menka no sɛ wo mede waa no a yɛmfa nto ho wo na wo nua baa bi mo aba bɛtena aturuni kwaye mu na mo kyekyere kuro na mo frɛ no papa ayɛ ase na wo nua baa no awo mama mmiɛnsa mama mmiɛnsa no biara wɔ mmarima mmienu bi nso awo mmaa 9 mmaa mmiɛnsa mmaa mmienu wɔn nso so mmaa no wɔn nso nyinaa wowo akɔba sɛ wo a wo nua baa no kɔ duru hɔ wafiri wo kɔ no wamfa nua biara bɛrima biara nka ho wo nua baa no kɔ sɛ bɛrima biara nka ho na nua baa no nko ara na kɔɔyɛ deɛ na ɛkyerɛ sɛ ankɛsɛ sɛ wo nua baa no di wadeɛ nanso ɛsiane sɛ akamfo gye di sɛ ɔbɛrima na kita tuo nti na ɛsɛ sɛ ɔpɛ ɔno ne mma na ɔwɔ wɔn no ne mma mɛma ɔwɔ wɔn mmienu anaa mmiɛnsa ɛka ne mma maa ne ho no oyi mu baako ma ne di ne nua bɛrima na deɛ na ɔka sɛ ɔbɛrima no kita tuo ɛsiane sɛ tete no na ntɔkwa no nti na na bɛrima mmarima no nɔkwasɛm a ɛwɔ mu no sɛ ɛfiri tete nyinaa no ɛnim sɛ ɛmmaa nkɔko ɛmmaa nkɔsa ɛno nti na ɛmmaa ɛnyɛ abɔmmɔfoɔ ɛmmaa nyɛ abɛtwafoɔ mmaa nyɛ abɔmmɔfoɔ mmaa nyɛ abɛtwafoɔ ɛmmaa nkɔko ɛno nti saa nneɛma wei kwan wei no nso na ɛfa na nanom faeɛ a ɛma nkuro ahodoɔ ɛbaa ahayɛ ɔmo abɛtwam ntɔkwam ɛno na de nkuro ahodoɔ ɛbaa saa nneɛma wei nyinaa no nso tete no ɔbaa biara yɛ bi
Okay. Enti mo se enkura ewo mamu ha nyina no. Menyi ni so bakwa akoto se bi wo ho a oba bi na hye ne nsa asese kire. Okay. Dodo no ano eye ebema na ebo chiche. Nti sa papa no fi ho. Anke se papa no maame no. Na dini ni abema na. Nanso na me aboa no na ne ba otoso miensa wo ye bema. Enti za de ne ba bema no emedi ne wo fa. Yeah. Ne baba ma no di ade no asane bia ba ne baba ma na fi na maami abrewa no a owo baba ma no owo mama ne bitu aso no ne ka kire nsusu ye be ma bria owo ne ka kire no ti asem we ye ba o bria owo ne ka kire na ne baba no so awo mama ne mama no mpanifo no awo mama maba miensa na nan maba nyini amoma nyini awo mo kye ne wo mo wo fa le panin. Okay, yes. Eti empanu no a wo mo yesa no na e kire se akwakoba se wo mo no panifo kye wo mo wo fa eti akwakoba se so mo ye pani kye wo mo wo fa na dia wo fa asiafo na dwene ye wo mo se o betumi esane wo mo wo fa ne ho akodi akodi no fona ne maame beka kire mo se me mama no nsai. Okay. Na wo a wo ye wo fa asie wa be bia na te se ni wa man nsai a wo fa asie okay. Ni wa man nsai a wo fa asie eni ade odofo subscribe na share na ma odofo nka yenti ye bre no aye bre ye de komo no ebesi ha na ne na ekyekire mu yi ne ama ye nyane ntiase ene se odihie na nambu bebi ode sonsono sabio kafrate adehifie sonsono eko obito namom obi maneto enti se oye dihie na wabusuanum from ni bi eba ma obese no onye moja na se akonwa no eto a hweyie na wanhwe sika owo na se ni no wo anko tabri no se omedia akonwa no wanhwe yi a ubusa abra no a dankwa ma nchirema no e na wo pentokwa e de ama wo enene ama sabri 2020 bibri aba ya bibri nanka meka se ne o yo bampo na se akonwa no eto a se obemo akonwa na kwahwa ana wa mo obi a ofiri nchen wa ba be wuram dia se ne na na ekire mu no se ne ayeye no mfantimanum no ene nka wo ba no ya ekire preko go na na le okay ye nua kofi adoma wonwani okay ne yire yeah oye oba nso oso oya donten ene chidom hena na bibi mitisa ena watching region hoba bi takwa the area bi also oyo oba nso otimamadwafo binim se akonwa no to na oyo oba se ne na natrem yekọ ye nananom fantefo amamrem se ne abaye ni ya ifi se eno nke be ma mentim ho ase a ewo nkonwasemu eso ate na ne etoso miensa na ma tremu a eno de akanyam kura ne se nana eka se ufri adisi konwa ufri adisi fia unsu ankyere wa konwa enti se ufri adisi fia akonwa kase manhina konwa udibi na se nne okwaje konwa ketewa bi se bia kontre ana benkum ni fanom ne ade na obia wanhwe ya dankwa amabi na okwa akoye dehia a obesana ye donko aka ho gomre na kwa di mu no a dehia na ewu na obeka se wokopa kumya kese no bia di no na ne yeteso no obebo asese na wo ye makwam hene
o ye min krunti no wa bi so a kyerɛ me wo di bi anka o bi so a kyerɛ me enti nananom yɛse wo bi de fi na o kɔfa yɛnti amammerɛ no ne yɛ yure fi yɛ no a ne nana ɔkaka yi mom yɛntie ne yie ne yɛntwerɛ bi nto yɛ nkonnwa ne yɛde gyankyiri ma mefi sɛ saa mentem ho ase yi ɛbɛgyae na yɛmfa amammerɛ no so nyɛ adwuma ne nnɔkɔdie ɛnyɛ adwuma na ma mentem ho ase ne turutotoɔ ɛne sika ntwitwa ne korɔ ne ba a ɛtɔ da bi koraa na akɔma aban tipaeɛ no ɛno so ayɛdɛ ɛgyae akɔfɔ because ɛtuo tooyɛ no ka ehu sɛ polisifoɔ ne sogyafoɔ no a aban de bɛba a yɛsɛ bɛmbɛ patam ntɔkwa no abɔ ntwa sika foforɔ bia o ɛhwɛ bo makɔ homa sika district na mo wom no akɔ homa sika a yɛfrɛ ne common fund ɛne sika bi a afiri aba ne mba ɛsɛ nka yɛde yɛ mpuntudwuma no ɛno ne yɛde kɔtɔ aduane ama sogyafoɔ di polisifoɔ di watɔ patro agu bɛka mu hotel akɛse akɛse a bɛbɛdam ɛnom ne ade na sika no yɛde akɔbɔ saafoɔ no ho bra afei woto a so abamba a yɛme kwan koraa ɔnyɛ ɛna nsuo koraa ɔnyɛ nsuo no ɔde akɔ patantokwa enti sɛnea yɛ nana wakyerɛ yi mommɛmfa amammerɛ no ɛnyɛ adwuma na ɛma ntɔkwa no ɛwɔ nkonnwasɛm mu no ɛso ntema yɛ na asomdwie mmra ɔman Ghana yɛdamase yɛma momɔ ne tie adehye nana wei deɛ African History Heritage yɛdawase paa wode yɛakɔ sukuu papapapapapa